ne papa kyerɛ sɛ ne ho yɛ nakɔnɔ wache no ayere no anyem no edem ama enne wawo na yɛne na adi nkɔmɔ ne papa no nso bia wɔda ene ho nsɛm nyinaa no yɛbɛdi ho nkɔmɔ anwumre Kwabena Morrison wɔyɛ ɔsɔfo ɔsan yɛ kyerɛkyerɛfo ɛno bɛtɔ odwa sɛ wakɔdi aposifo ne kɔɔto wɔ kaaso ansɛm ne nyinaa ne sɛ wakɔkyɛ akɔda mfinhyia nkron aide ne nsa osusu sɛ wɔde akeka akɔda yama wakola party kɔɔto se asɛm no watie de edi kan nti ɔmo de ɔmo nyini mfiri patwene ma afem framampa ɛmfa no kakra nsa wɔn nsa mfa no mmra yɛbɛwura ensɛm hodoɔ mu ne akɔhwɛ banks a yɛka wɔ mu bɔ mu afixi wɔ mu nyinaa de gu pen drive so say one folder consolidated bank sabre wo nkrabata emako aduokro miensa 93 ye be mia alt control delete a format wo mu nyina yi wo afri system no na nipa adwuma be firi wo nsa enire ye be ka ho nsem na ya mo ahunu se de sitie mrahye badwafia badwako ahwe sikasem so de ato mpanimfo a wonom aba be fa sa sikakrabia yakuta ni mu se adwumayafo a sabre wo kofie no wonhwe na kwankogya som no wonye ntententem so emfama wonom enwumre bebo awuramu ne akɔhwɛ ɔsɔfo Sam Kranchankra en wo kyerɛ mu sɛ sɔfo bia behunu bia wapɔ ne ho bia no wonfiri nyame ɔyɛ azan na asɔfo bi di wo mu anu atum ama yɛne wo mu a eblikyɛ ne bia di nkɔmɔ mu sɛ wo mu mlikyi wo mu toni ɛne ebisa gan na fo sɛ yɛka sɛ bɔsɔfo wa blikyi edin a de ahina bɛbɔ ebi bia wo mu anu a o me na me nkɔbɔ mama wo mu ankasa aka wo mu nsɛm Sami kasai adwumayefo no mbɔ ban e wɔ Unibank wɔn mani abre pa se bosome nan ni yentua omuka ana Consolidated Bank asan ba befa omu hia omakatua ensɛm no pii ka we ho anwumre yi ɛna yɛde somo sɛ Adom no nsia Kasiebo na wɔnhwehwe naked sɛ de wɔte na ne ma wo nti nkran ni ka ne sɛ ewo noko bidi kofi Adoma wanwani de sika na ebrem de ade 7 ka ho ya fine ya de Kasiebo me enafi obri yaboa fentem frem ya mo akwaba se teacher for ekwa akura se kwakira ade a de bi ye ene se wo hwemu a girl a wo mu a ne ho efe no na teacher ni na atwusu eno wo mo frɛ no TOC teachers own choice na no wo ye na exams ne classroom work ni nyina wi ano de ama no se fa kogu ye medem ho ma me teacher de ne kakra ba mu se teacher akura na se wo chepa wo transfer no kra wonko wanya bi use bushmeat ene ye se wo wi ene ye se nutrients hom na awofo anso womma womutumi wi bi meye da bi poultry farmer en wotumi wi ne nkokonkosua o kan wase wono nso opese o ye ne wi de yie na agya yi wono aye saa de kro ya bi ama emra aso ne mu awura ne ni ade ama no ene ama wade mfie dumiensa na ne papa ache no ayere no anyem no a kyese na enya agro ne papa din ene Joshua Mensa daboase a wato emantamu ene wo na eba se awaregya ye ntetimu kakra aba a kyese mofra no wo mo maame ho na afi omukokodi agya enchen emafa no na ba kwa di mfie dumienu na ba ko nso edi mfie edu womukoduru ho Joshua Mensa hwe wo mu a na wo kire se is good wo hwe ne mma no a wo mu adore srade na wo beka hwe ansa na obi kura ba ho to no ankasa che ne mma na ne kyese ne todwe wo su ne kakra wo temo kyese uduru ho a se na moto ho nyina ka me se papa edi mofre ya kokomu a asɛm no akwaya awerɛ hosɛm ama maame a ne ma ene saa mofra yi eteye ɛna wɔteye no ɔmo kyekye mu na kyesɛ asɛm no akɔba ma saa nana brewa wɔte fie kura wonim so wayɛ ne sɛm yi katasuma mu aso saa ti maame kyerɛ san ha de papa no ayɛ no ɛnya asɛmpa ti okoyi aposifo asote me ɛkyɛ opani ya meka sɛ yɛgyali no efie maako aduono nkron so wɔnkɔ ɛna fie no wɔba obesesa ne suman tonton ewo nsawam omunya special diet a eyeye nti wono nso moja onko no monwibi enti papa yi eda so twene mu a kyese wono ankasa na gya na ho 29 years ohia ne kakra na ne ba no ogya na kire no sa papa yi su nyina na wanyem enam so ama kakra na ne mfi a wadi nti no na awo no mu beye den ede ama no ti a doctor for etwa no ansa na omutumi ya abofre abla afokpa ene ama se de din ede ama no twetwe nkomo abra South Municipal Hospital ene
okopie ne so a na Kasiebo ba yi no kra enafi ayaresabia ho fi se afedie wawo na me maame na ye wa kla na me papa ba ye se obefa ya akotena ne maame nchen nti yakwaye no ono me dae na me ka kire me maame sa time na we di saying 12 years e ban saying me da sole na ono me adada na me ka kire ne maame na ne maame se ma me akola bon me fionko me papa nto e me sa na ye de nti ne tam bogo society tam no akola bi papa ne dae na omu mienu nti hwiamba nti menso ma menka njobia e ban sa na obe hu se wonyam me maame ba wono no mo ka kile me na menim se menim me nwa no 10 years no ne da na me maame ba wono mo na me ka kile me maame nti me ka kile na me maame e ma ye chi no police station nti sia papa na wahe please ho na de na ye wo wa me na me shishime we so under pleasing wono mo no ti papa no ya kye no a wotwenem na abrowa bone a wotifie saa mrewa we bi ena okoto se ne nana ne mpana behye dan mu otumi bom se me nana munyem bie na abrowa we tumi ka se obi ne mawo nti no wonka wano tumu a we suban pani abrowa ukura senke do ka ho na no na senior nurse oga South Municipal Hospital Justina Mefa ye anyigba ha wade to Adom kase ani mu se awura no abofra ketwa 13 years no wo mo yi abofra no de nanso no obehia so obenya futu pa de fe ne counseling ni bi fi se wo hwesa de ono ankasa gitum so hu ne papa na ne yemu ahye no ni ade no a ohia se nadwen no ye ho adwuma kakrama no looking at the age or yet so small and at times when the bones no so in develop here into the best option now a bit I am an operation in operation before operation no I was say yenye wo examination e wa say yen paper ho yenye in the manema bebree in fact ye call inside yenye bibia ni betimi aka it was a very bad situation ebia infection cra betimi asset in na enyama bibra yentimi nka wo bedwum sa na sene so sabi papa na say ho nyina wa say tu ni omutu nyina wa say ho omuni aketwa 10 years nyina ntisi ano ye de befa education mu se no nka se betimi akra ne ho so tunefo so betimi akra ne ho so aside that ye be cheche no se no betimi ahwe ne ba no na because only na sisi abibi say no ye betimi san ye no family planning say na be born ho ban in case say obi per say even take another opportunity a similar situation will not happen. Oh acha say nurse chese wo mamienu ase de chese ase kwa me na adan no wa say ho chese ne ase ne de oh papa wa nya de na wa wo ma utumi di wo mo ne say de oh dabi na asem no na areho yenua baatema yeboa dodo na friend tima kunkum wote asemi ti otu anan kwa yaresabia okobo adesefo na mane se oh asemi yareho me de minim se ye kunkum bagya chat show na me hostu ene new one ya bai ne other programs no a na asem tumi ya mareho pa enti asem akama koma mesre monhwe na wo wi a wo de aka no monfa mame eni enti ene tima kwoti nanim fan e ma chese bill no okotua yie pa tema mompene no na no ena mata oforiwa anson wode tudwa kyese de tema ye no nani asopa na wadanase Tema Kunkum Foundation emra me DG6PD awareness see me ni so me be me buy me be inquiries na me be share eye ababa wa fefefe ye oti so 13 ni papa ahye ne nyinsen na ne ma me sika o mudi betu aduane kwaye de o mu ni bi na akase o betua for CS no enti me so e ka makoma na me si okay sisi me ye foundation ni de me famfa so na me follow up story no na me mfa bibi kakra embre ma me na otumi tua CS ni wi a o betumi de ato bibi kakra enu nti no Ghana fo nyina ye kakra be story na mo nso kakra mo wo no mo mo de abeboa sa mami sisi a masemu kakra me wa me ka kire mo se mesire nyankopon se won hira mu
eda mo asepa so na mo adore amaya ma me ne me bai nyame nhira mo no ntere mo ahyem on peja mo fa mo firi adom mu kwa adom mu nyame nhira mo pa start makunkum nyame nhira onye okasiye ti ye nuaba ti makunkum ti mayeboa na wote se wone maame mata oforiwa anson we kire ne nsemu na enase enso edi achi na tima wa ya de wa koso a na ye nyame so adwuma saa sansem ya bi ye da so ginam osofo Kwabena Morrison osan a teacher ni church for Kwabena Morrison na wo kira de ultimate school complex Kasoa enura na ye de to mu animu se asem bi aba ni nyina na sakwada wanya mfrinhia nkono kwada yi kwada no anu mu asam kira se teacher ni no de ne kuru a school dem ni nua no maponkro na wo se wa elite wa mantem ya mfa na nka wono mu ekọ hunti wi ase na chese pono a wotena so sua de table yi bi odi akwada no bia so a chese oyes odi ne dua ka no dua na nkonti odi ne nsa keka akwada yi a makwada no free eprono so bofom enam so amakwada no wa pasesa asem yakopie Kasoa district magistrate court na no ena temuafo tena dwamu na Kwabena Morrison sofo teacher ni toto na no abisa no adifo na adibem wose medibem na court so yo udibem dia yate mranim ni a otwaje wo ene onyina sum bobosum ye ne to so dumienu ene kono mframamfa ho wonsa mfa mra esanse asem na fe ni ahye ni di ase na kwadu ye di abono ye di anyantam no dendenden ne se wasesi akwada eno se ti amra ena wasanfa kwamone so asan apra obi ba ehon kwadu ye di abono asem yi a nam so ma semika se teacher ye so mra mframamfa ne hu yi a na kwada ma me se da bi wonte ase na ne nye ho kra gina ya court asie no sa kwada keto mfrinhia nkono na panimu sei de nsa adochi kwada yi ama ne nyina ya kanche abo aya awreho ma ne bai kro ntimi nyana no anante na se mo ba frɛ na ti ono so anu asɛm a mo amfrɛ Kwabena Morrison ne yire ɛna me bucket wa no na mo de akɔhye baabi na mo busabusa wo mo asɛm ewi ase a mo se beli mrem ma me ne so nte ase Brani ya koye na omo freni bano omo kinkan sia kola ni esire bisa na se no kan na madam bisa se bi o kan no e bi je ni no beti na kasa na no so be sa na be ka ye ye ko na se to na omo si ma ya woni ya do to bi ni mu ti e na na ni ji na akola ni so ka ji e kan ni na akola ni papa ni ni ye si kan ni ni ti o ka na si ni ti ni ji be ti ya di ni tu ji e na ye ti e ti e pa ko do ni ta ti ya di na ni mama kan ni no bi o ni ta akola na ya ni so le sana tele ti ya ti wa na kola ni ti sana ni no bi en to ja mu ye ni da ko plen ya ngwa te na mu ye ni on the 12 ya da sana na ti wa ni bla ka ku so ni ya to ka ti wa ya ba ku ni se ya se mu to man ke ni ya e de ko radio station ti on ka ni madam ni ka se ye wo ke de ko radio station ya ya san e pa kola ni ko hospital ni ya radio station ya na mu wa ni so ti sana na ti ya ga ni ba ni ya na we John ya ni ji do shi ya din kan yam se mami ha no na on the 12 ne makasa woni bo gudie asem no ba yasamu wosika amfa ko anko ya sabia na radio de emwa bebua pa ye be mana boa pa na mami amana nso wosesese ne ba ne yade no ya ginsamu sansa kwada no aye dia man so beja ne nan wonim dia kwakofa ne nyina ba se bia bibi na akwakohye ne tumpa no ho da atua tokro no se die ni o ni nyina akoye hawa sabre ne ba no fm na obeji nso man so so obekota man so okotore man so tire mu ne mi jale ne na nche ri na we nu nti a ni na no nti aka ka ni so mo so fi te mu so papa ni en ta na en ya no oji no nti o fi te mu so mo ko nti aka ni si mama o na yo ti ni na ba ti na no nti ni na owofo a ne bakwada keto akra mfinhia nkron sofo Kwabena Morrison teacher ni san ye sofo o se wakosesi akwada na masemeka se wabubuo no yawo ni arehu a wonamu na makwada no court ekopie ne nsem a yedie na ninyi ho no ne ho asem na wotiye Adom 106.3 FM yentra Kasiebo no eso nansan mu na ba se sikakra bia hodo e wo man Ghana no ebi e wo ho a wo mu sika no ase wo mu ye ogebra no enheda nkoyi papa Obozigma FS na more negative na kese ne okeka bomu a calculator ne tumi boda ni pre hunu se sika ni ade no for so apibi ti Bank of Ghana hu se de ekono wo mu anfo mu nsa anyimu anhwa na asem aba na bre bia atwa mu de wakode no Ghana GCB wotumi sesa kakra
ɛde wɔn mo kɔ yɛ akɛse wɔde wɔn mo yɛ ne mba na sɛ bank bɛn no wɔbɛsesa deɛ aka yi a na ɛno no wɔn hwɛ mu a no munya bank biara so ɔyɛ kɔ deɛ wɔsesa banks nketewa aka yi a wɔn sika ɛnhyɛ da nkɔ yie ɛnam so wɔn yɛ sɛ yo computer sɛ ubie so na o screen no so ayɛ bebree a ubie folders na deɛ gugum tie ne banks nyinaa yɛ bie folder baako ato ne di consolidated bank yɛ sɛ wɔn nyinaa de wɔn agum ne yɛato wɔn din foforɔ sɛ wo bank foforɔ saa banks ahodoɔ mu na wo pɛ sika brasafo dem kreke wo sɛ wo de ne hyim na kɛsɛ ne waba na mmom wo mu nyinaa consolidated bank yi mu a ɛne wo mo hyɛ na asɛm nam so ama banks no yetu ho anamɔ ahwɛ sɛ de besi akɔ a chairman yɛ fa no so ɔnhwɛ na wontumi tu anamɔ ɔhwɛ na adwuma nyinaa na ne parliament atenasia committee a ɔmo yɛ sikasɛm nsɛm so mbisa ho nsɛm ne ade ane no ɛna chairman ma finance committee Dr. Kasiebo Yeboah wɔde to dwa sɛ wɔn ne consolidated bank nhwɛ mu ahodo ɛkɔ so nyinaa no wɔbɛhunu sɛ nipa bi ahwɛ a ɛbɛyere na nipa dodo san ɛna wɔn adwuma bɛbɔ wɔn a deɛ wɔn te yɛ ne sɛ banks no wohwɛ a dodo a ɛka bɔ wɔn nyinaa no wɔn nkrabata no yɛ wɔ ha aduɔkron baako 191 na 191 no wɔn bɛgu mu aduɔkron mmiɛnsa nti wɔhwɛ a nkrabata ɛbɛka no ɛnuru wɔ ha kyɛ sɛ wɔn mu ayi bi afirim koraa na eba ne san so a na kase sa wo ye security wa san krabata bia no a wo be kofie wo de ne de banka eno achi no receptionist ebi be kan tellers ni bi wo hwa yentumi mfamo nya bebre sa anti ebi nso be kofie tie ne o makeka bomu a na akoba sa ebi be kofie na opani asibe che se o wo mo de ato committee nanim number dodo be kofie ne de wo mo nhye da enyansi ni pi enche beba. We asked the question of the number of jobs that they expect to cut. And he said they are still in the process of rationalizing the platform they want to use, and that will determine where they go. What we had from them was the number of branches that they would maintain. As of now, they have 191, and they've come to the determination that they will keep 93 of branches. But beyond that, we don't know the number of jobs that will be left. Enti dodo a ebekɔ fie ne de yentumi nka. Ne mom Dr. Asibe cha se bosomi ebo ya ewom ya no ebo no beti akɔ enche tie ne ye free ebo bosomi num ne ewura bosomi foforo no mu a ebo no wie ye no a hini menu mu pepepe na kese ne ye bie pono na ma bebre nu afamu apie mo no mo adwuma no na kese ne enya da betumi ayi ne bio nti September ending bebre nu ano sa bre wo contract no beba no ne aka kira wo se yentumi ene won to aso nya adwuma bio kofie. As the chairman indicated even earlier in the morning, our main issue is to get as many facts as possible. Because as you know, before this particular hearing started, basically all of us have just picked up this information, largely on the media and through informal sources. As the representatives of the people, we felt it was our duty to have this hearing in order to see exactly the facts from the exact actors that are involved. So that's why the institutions from yesterday to today have actually been very thorough with us. Questions have been put across in order to elicit as much information as possible. So clearly what I would say is that from where we started the journey to where we are now, we can say we have been able to get very, very useful information, which clearly will help in terms of the next steps that we have to do. And into way your penny fifi kwete and abra openi asibe actually September womoko ene enchima hudu eba ye no wono minority famu and wo ketu saf ma hwe dwani no wo kire se o information amode ama ende mo ya de pa na just say de mo kanya ne say 98 branches 191 no ebeka 98 yo ya te mo ya de enye se mo adwuma yo na mo information bi ehia bia no mo de ama yen ene nti no ye okay. Dr. Kasiebo Yeboah odwumadie no ase wono ne dwamtreni ema badwaku o mayemra hye badwafie hwe sikasam so ana wose obesere sikakora bia batan o mayi mu mpanimfo se omenye ntentem na wo mo asa abrei no mo ye adwuma o UT Bank ne Capital Bank wonom ekofie kwaje wo mo ahome no sa anya bia tefa ho a wose de ma wonom omenye ntentem fama wo sa de be ya wo kotena fie woni ni enye won totontoto na acha dodo ohwa bra sa sikakora bia mienu ye ka bo mu no ene abesa bosome be enum nie anya bia wo mo atena fie sa nti wo mo anidi wo mo anum nsu eche dodo empane nya ntem na afi wo pete famfama wonum wo mfama wota so nkofie.
There are specific functions of a receiver under Act 930. So Act 930 spells out clearly what a receiver should do. The receiver, as a matter of fact, is accountable to the Bank of Ghana in its functions. So they don't report to us. But because matters like employees' severance, those who work with these banks, is involved here, we wanted to know when former workers of, say, UT Capital Bank would get their severance packages. As a matter of fact, they gave us the details, how they have arrived at the packages that they are going to pay them. And if you go into the law, it will take some more time before these severance packages would be paid. But we have the opportunity to engage with the Bank of Ghana so that some of these could be fast-tracked. It's been a year since these workers were laid off, and I think it's about time that those severance packages are given them. Dr. Mark Asibeya Boa, one only drum training more, my shebe fee. Ne fan or shesi kasam swan and yeno. Now, don't do one of them. Banodeni, one is one for my shebe for one a banon tem kitahudi or heso. When for such a man sabunsu. Anna is a trophy bizarre, say, as someone when you are bread in Dendias Abre, Mobesi Uncunya, Mokain. Sake PMG. One of them penning for a day unibank no quarter. No, see, oh, as some no dear or quarter, then I see a coin. Century will be high, be here. My yan year, and to no yes, Uncuniano, yan tom rebia, Yabacoso, none you will see Bisabiano, Yabisa. Whether or not what you are doing, what the committee is doing. I think we address this issue. Whether or not what you are doing, what the committee is doing, would not unnecessarily impinge on the court processes. I think you have made it clear to them that at this stage, what the committee is doing is information gathering. And to the extent that you are even doing it off camera, you have decided, the committee and indeed the chairman has come to a determination that it is not in any way going to undermine the court processes. As simple as that. Opani se chairman Sabonsu. Wano ya swafa mashebe for ni aban tem kitahudi o heso no akro no so opani mpa o hwe domdodo na so mashebe jafie ne na ate ye no wo wie ya pe no opani Isaac Adongo wano no ka bedwaku anu ada okohia ye senkasi kasem okoka ho asem wi ase otwifa mpani so sa toto ayampia gu wonom so no ana opani Asibeya bo ye dwamtene doctor wo mubusan se na no asasam no krokosi se no se o asem nya asem bia eye bia ye hu hia ye nsa nti ye pia gu ba bi kura je se mpani obi anya na adwuma na asasem kan ne I think we addressed this issue yesterday, but further to that, we've engaged with the minority leader, the majority leadership, and I think we should let sleeping dogs lie. To the extent that the committee has converged again today to continue with our work, I think there are no issues outstanding. A member cannot be compelled to attend a meeting of a committee, but all those you saw yesterday and even here now seated at the table are ready and are willing to work. And so far deliberations have been in a decorous manner and everybody is happy with the work that we are doing. Dr. Mark Asibeya Buanene and out here no nansem nyina mu no afa na wo mo make say mpania yese omo sika kwabe yadwuma mu makoma kunum yaka bomu won konkotena fie sika de ma wonom ekodwene ho enam so ma KPMG wonom se pani wa bene apadie mu pa ye fe no Game wonom ene mpani kwa akohia na fe enyumaku ahodo ahwe apadie so mayi mu labor union so no kotena se na ne womo se so adwena pesika womo kotena fie betimi abo wonom na chese ye de ahye wonom semse wonim fanko na fe won fanko shabra bo fofrase Adom 106.3 FM enyumre no nsia Kasiebo no a ene eguso a yede ema no Naket said ye wote no a ntie ne wonya no anu ahwe ni bi no enjoy na chese ne ye koye nim saa yentra Kasiebo no so na afi yenkoye nim emfa ensem foforo emfa ema o de atie ne sofopani Apostle General Emma Royal House Chapel International Reverend Sam Kranchankra eno de atodwa a chese asofo bi wo mu blichi pa na yesi papa we sure o say ai we ye preaching mu no wo church ni nsemu no na bleaching so ye ni se papa je kura mpe na nui papa je no wo hia Anita no wo say Anita he sanku na ye ga Isra Anita, what does that make of us? Anita, mi frau ti unti. Anita see me and papa.
In spite of all these, but she's getting too fair. Samina Ben and Wamos Rasray, and Anita Asra and Anita the end what they call Papa J or not through your ever political field. Nasa so for Munso, yasi, woman Sapo Clare, and woman, and a lot of seminary, woman to chat no more than for our one, or with your garden woman from Hoko. Yasi, woman, your brony, no mugu, I saw them, and yet, one pioneer, dear woman almost got to a muton kunwa. To me turn up for into a tibwa, said Tieni into a Chinabacona shot. And a year out of a penny, Reverend Sam Quanchan creature said, so for be our Nimna Wabrichi beyond where you fake. Was so besser, Bronsam was shassier, a fuck when Yasasu ran your fee pan, and they were who be brinois. The old woman said, one more brichiano, oh, fe ake fake. I've been listening to radio and TV, so I can give you a few descriptions of some of the things that they say and do. Number one, the rich amongst them, these false prophets, they normally like to bleach their faces. They bleach. So why are they bleaching? It shows the fakeness in them. They are revealing a color with which God did not give birth to them. They were born black, but now they are white. Deception. Hey. Eja kranchan kran watum no ni ase ani asemi yo yen kwa so fo ni bi wa ofre we ya ase he na me am ofre mi ade maka nche mse mapo me de na ye toni e kan bleach amate ase ye wo bleach ni ye wo toni ma toni e bi so se hwe wa na kan kire wa de ohum se me topo clear wo chese ni na asem no ayere ni ase yo de yen kwa so fo ni bi ho we de ye ni so no wo bleach ye na wono nso na dwen ye ne san fa bleach ho Yeko osofo kum chacha ho ene wo se asemi a opani kranchan kraken se won se ahopo de Bible e kasetia ahopo e bi se de bi kan no de me prophet kum chacha me won se o kan 1 Corinthians chapter 3 verse 16 Bible say you are the temple of God. We Unyankopon so dan it will be say nyame so dan a Unyankopon so be say no it will be bia wo de semana anasa wo de enkumbi eba kika bom a wo de besra so wo de po o bode no ye bone kase Unyankopon ani mu pa entina me so prophet kum church America say sofu bia obepo ne hu bia na enye papa Kristo ni bia obepo ne hu bia enye papa we asini bia obepo ne hu bia enye papa wo ye sofu na po hu anye we Kristo ni na po ho anye we wiase ni na po ho anye ti wo mo apo wo mo ho no ena sanse me kom wo mo ne yesi yo yemfiro ne yanko senior Pastor Isaac Frimpong Apostles Continuation Church International yene ne nkodi nkomo misa na sasem kro ya na wo kire se oh eja kranchan krasem no kan de bi hunu mfom so ho de o kan ne no anu no wo po ho a we did the ready atem me phone so because only party nyanko pa from asia onye sa de no na mo de show na se nyame sofo nyame apa wo a onyanko po nyansem wo ti nyanko pa from asia ken nyanko pa asem na onyanko po so ye tuntuma wo se nyanko po agimi enti me kodana mo kokko wo se na Ethiopia ni betimi adane no ho amana be yi ana ontimi nane no nipa kokko betimi abada no abaye tuntuma mana yi da bi it doesn't make sense. Enti nyankopon nyansem wo se ye tuntum na trase. Se wonye fake na wonye nsem hu bi na person dia onye we. Enti se oka he's not far from right. Hey, asemi eba ye no na ye den. Ti se hwan na apo no ho hwan na empo no ho ye be da humpo. Se we mu apo wo mo ho we mu mpo mo ho. Ene enu suru ho mo fa lesemre we si a me de minimo. We si minimo. Che se ne ubi se obi abudin. Me na me kwaka. Obi a hunu se sofo be na ablichi no ho. Ti winning be out there to Facebook and live on us and here say omanfo bi kire say wo mo hwehwe asofo nanim a nyi omo ni omo nete omo dem na omo nim nkum omo sra but wo mo hwe wo mo anim a apostle Kwadwo Safo say omo hunu say ebetumi aba say wo mo nka say straight o ebetumi aba say waye broni ebetumi aba say o ma listen bi maminti aya enye obi ni say oni be forever clean and be ofa so that say na forever oh aso for mo pom de zo bia ni say obi na me de asofo aminim so mo pom pa obi ono pe na mini asofo fo a o ma pom ho nyame nim ni pranie eye miensa pe na menim
first one your friend no Bishop Obi, number 2 your friend no Reverend Obofo, and last one na akano or no need or type for your friend be mensa which is sapon yes which is sapon friend which is sapon but omu na omu boss ni obi ni no and you be say obi ni na kasa and as obi ni there wa pa magana phone ni who say opo obi ni there opo pa wa mu bi who say ono there enkunu yusu ne there ageno pa ageno enkunu there oyusu bebre hey Ghana for kasa asam ya wo kan wo da ba na akote se what in queen be say forever clear o say hwan clear anapo clear ala tanku wode sra nanim hey boy say kasa ti wo manfo adwen no say wo mo hwe asa asofo yi en wo mususu se ebia wo mo esra san queen bi ye bo moden se ebenya wo mo kasamafo na yebisa wo mo se eden en wo mo ka papa je hye mo ndi obeka na adwen na unim se Kofi Boga Biba kuma se ne friend Boga Clayton so nim Clayton Clayton that's all Clayton experience na pokre ne ba na ushia no no nsampa ne ni trinwi wa hye ne yomu na nze omo semne biara mde huru mu trimu na ayi nchirwa se edwie twono no na abobo to wia no asa odinkun yomu ni ayi frebo se waves sporting waves you na manfo Boga Clayton uso pejana sa Boga Clayton odi so nya dimba Boga Clayton enti mo apo no mbofo je beto aso munyai yenkoye ni yekoye ni mo ayede ni esan kire Unibank sisi a ho ne ewe na abambofo ya fa won ma no me adwuma wo sika kora bia hodo a ye Unibank dia no ene wo motiam wo mo si abosome na nie akatua mai wo mo ko saka kra bi da wo mo ko akofa bi nso a yesi ye de tabo ato won sika adaka no so wa chese wontimi mu ngura mu nkoyi sika enam so mo se eni obia na be fa ye Consolidated Bank empanimfo ena so mo agi sika kora bia no dia wo mo hwe no mu nti wo mo ka na uko hadwuma yefoi won mani bedia na bedia wo mo ahye ntade a bambofo sha bambo atade tititi ahyemu na emu matiemu a na chese ani bra bapa na sem otie nsem a wonom akeka ye no a hweyi na wansre. So we are demanding our payment. Yes. I've worked for 4 months. They haven't paid me. They have freezed our account. They should pay us. Cease from our work. I haven't anything. Consolidated Bank. What share you? President Consolidated. Sentina me se mo hwana mo ansere no. Na me ma me no beka. Was it consolidated? Nti consolidated for na say consolidated on ba munya abosome nan. Nti you guys consolidated 4 months on tua okade na je se ba hunu ba bia de befa. Nti omanya ba je na de e ka wo no mo hwe na bambofo no. Omomfa ma wonum na afei omunya bibi kakra mpodwe. Adom 106.3 FM. Ensem no na mo anwumre ya bon sa jigum sa fi se ofa ba bia ye ne your platform no ye die ni yetie Adom Kasiebo your platform no ye die ni yetie Adom FM it means is I mean that is it. Benin Kotonu Adom FM so you are far ye die ni yetie Adom Kasiebo mu die ni yetie Adom Kasiebo mu die ni yetie mu ni koiko ma sumati ani obi atibi ye de mamu se de tie no a Kasiebo no wada ho wa bo naked bibia ni no wa bo naked naked ebi mu chesi yen pa nanso Adom Kasiebo ye ne ye kro no fear this me na me kro fear this no na me program ye ne ye kro no ya try Kasiebo no so enche be kwa Santemantemu na ya de crossover de abroad na ansana no MTN network papa wujina ne naso brane na wo bo adwuma bosumi mobile money month yeguso a akoso na isu mobile money no na build the points ne nya chede ne sika ne niema phones ne niema pi a bebo ama anije atumi aba koso a MTN na build the points no ene koso a wo de send sika
sendi sika na wodi sika ni bi to niema na wo ye na okọ na build the points wo ho abehu ana ne ba de chew ne ye chew niema sa wo mu kra ya sen sanso ana immune booster number 1 agana ha obia agiatum eno no de che ne se unya bi na ubobia e ma unyi chepa immune booster ni din ene kwa FS de che ne se ubehwe na obi eyare no wanum nura asa wan shada ntiapo bribia no yare saa ya hwemu hunu se immune system no enti no hwe na ma immune system entumi enyina yie immune system ni gina yie a wonyare true unso bi kan na manya malaria na manya we na kese immune system na akofom mane nyina ne na nyankopon se moye ho ban na yentumi enya ahoden hwehwe bia chi kwan wanum nura side effect bebre ne mo kwa FS de toxicity test kura kire se nothing wonom ne say any side effect bia pebia ne ya na emwa ubenya bi wo ye Greenhand Junction North Kaneshi Swan Lake udru Greenhand Junction no so ape abronsan fita na ohorbo se center of awareness ebo ho bo wura ho benya bi ewo ho no wato sanso na omonkra bata yo kuma so atren shy FM wedru traffic light na won hira nchen ho a wo bankran no when se pogas ewo nsani fa so fa pogas anim ho wo track pogas 1-2 signpost ni si wo won se wo mo abronsan na se hwa akoho ho nso benya bi ewo ho wo bankran ha wutua wanya bi ade Joy FM ya abronsan ya nim ha ya Adom Joy the same building opposite kokomlemle mo na ho no a ode obo wura mu a so hwe yekwa FS papa bi be chin say kokomlemle mo ni no a ode oduru ade bi so bi aso kokomlemle mo small in size but bibie wo wiase bi abenya bi o wato ti bra na afi beje okwa FS ho akueba enso okuntunsi bus stop apostolic asoda no enimu pe ho nso uduru ho a obenya bi ho yenkọ na uhu ho na yenkonkọhwe amanebo kire se ene zongo o kai se ye bo mrantie bi etuo mrantie enan a che se wo masem ya se posifo asem na edeu se mrantie so na wo masem edeu ni nyina no efun be de won kwa menemu ene abusua ya mamre ne amane na yenkọ na uku ho ne yenkonkotie esun ne nsem a epie ye ewase Nana uku utianka ubesom ewensha 104.5 FM na enseminchemu ode adomye. Timonka eniti masompa papa na samne de wabɔ ne tofa andesa ni na ne se ene dey asantemantam ya nese wani ensa okakire ene bambofo mani brepa eje se de mu eden yema wo mu nyina ebeka ho bia sojafo ebeka ho no mu popan ni na ne se ene dey ana nipa enso a na bambofo susu se omoye akronfo a wonkoja tubani go omoso ma nipa nso ni na to nananam ewonse do ene ena na yesie mu enan na watwi be na watwi mienu ni ana ba ko yesie no enite ne dey empanfo eya mamre ne amane ekosie mu enan no na wode omo kode na ese wani emabuna twotwo ne magunkrata so ekukromo wo mo namfon etwene nya efuru be den kwa bena mu eye dede bia ekire sabi eseni omubu asiefu afa ene anamo abambofo etuye no omo ni anye hono ene no mo ede na die nanso ni nyina kwa wiase no ne de setimi ekosie enkrofo mienu a aka ne de wo mo ekwa asore ntino eda memenda ana empanfo ebetu ana mo akwakwasi omo na opanyin no ye twotwofo ede ma council of Nzongo chiefs eye Alhaji Musa Sharif yane ne edi nkomomodi tudwase de koso no wo mani anye ho awrehosam ene awreda ema nyina na enye zongonkoa emse nsemwe a esiye no Ghana afanyina obia etie obia ehwe asema a ekoso nimpofo anka nipa bakumpo a bia anka yesiye mu ba nipa bakuba enan ende editu efom no enti ye wieye won edoma a ha na edoma a maba no so wo moso ede zongofo ahye ede asantema ahye a adewe ya tumi aye no asumdwe basabasa bia embaye efrise hwe edom no ebaye no na so just fire behind me no anye easy bra ehun se edom kase new control no di papa but soldiers no wo ma ya ade papa soldiers for wo ma ya ade Wori pepepe ana himita wi aye se da bi woni mabunu so bedi nkomo fi so hwese na omani asi abere na eni to oni opanyin odoma no concern you Zongo Youth Association woni omo opanyin odoma no Owura Sadiq Alhaji Hussein woni ni edi nkomo cheche mu nukwani wo mo de enmani ya no committee ni report no meta committee ya paye so mo ye hwehwemu proje sa ba wotwe
kwan emfa de ntia ma sa nipa nso ne ebo mutuo emo mu firi mu no wo mfa meto abonten wo mo se ne de mo eno na mo hwe ne anim ya se mpanfo de baba abonten no ma kire de kwaba ya nipa enso eto anana no se do. The next major issue now is a report, and that is what everybody is looking at. So if the report is out and is published and people are satisfied, I want to believe that will also take us to a next leg of the issue, whereby if there is going to be a civil action that should be taken against it, then we know which approach that we should take. It is about the independent nature of the committee. That was what we call for. So what we are insisting is that since the committee is an independent committee, we still want to feel that at least whatever information that they are going to come out, and we are really solid and very, very positive with the information that we share with the committee, and we believe that they are going to do justice for our people. Any out ye Sadiq Ahaji Hussein wano Jamtani Emma Consenso you to one of the answer we etuja internet the bas antimantem de na kwakwa ya hosem will be a suneba will be so a sunikuno and it will come away ma no be so bossy buey nasa asama tumio we nyina ye nsama hudo bia anasa ajajo na amanfo etwa ne dey e was antimantem here na kwakwa ya asefin panti ye hwani mu se edamenda nipa mienu so omo so eya Christopher no ye betimi akwakwa kromo na bibia eto atwa court no so no beba ma amansan nyina so ehu de ekoso bie nana awuku denchembo enemedin ahaye hya 104.5 adom ana afen so asempa anwuma no se akankase crossover kofi munsom ewo enkran emame nana awuku yasom ewo enkran minimsa santimantem de edam ho so ewo Kasiebo no mu ye free Kumase abankran yento akase no so yeto akase no so na yemfa manfo adwenkyere ba akumienu bi amponsa Benjamin wose kwa America nyanse obri eho na mehwe ofri mechia obi awa mechia fifo nyina Richard Caspi wose ema wo so epom we de ne nye Ebenezer Tetesi kase no Is Naket Alan Benz wose obri oni kofi mu ye consolidated ade papa ya kofi wose maza untimi mbobo bidin o yen ntimi mo obidin list o si MPB crap no mi ntimi nkobo oni tena ho aka debi osusu se wapo no bon kan so osusu on say ade no ka no pisa no oni on ne sa ne nko o si some pisa also bleaching no bo ni pani din mimo gofi Collins what is ya sempa o Ghana bank de omo na eku yen na yanku yanim Mame nkwa trotro mu emra kofori bo so denche e obro ne afoma ntem ye nkwafa Adom trotro emfiri hotel Yas toothpaste ye de poyense odi twi osen a emwanumu eda ho ema osen eyefe eba osen achi nam de fe ne enam na bo ho ban ma chese wa hunu sa mpa fe de wanya sen ade pai dompe ye nkwa kofori ho e obro ne afoma ntem efi kofori aba Accra Adom trotro amram kan nam ne passengers ne be kasa na fine pa sama futi ama Kofori what yanka som amai Kofi masom eba bro hafo ahinkro sunwai mu na bro hafo de oba ese de obi BA beautiful area no fira so oba ha de ansem nyina enam from mamba bia so bi tie bia e was storm 101.9 and happen so no moonlight 102.3 e ho na ansem no omo to pete bro hafo ahinkro sunwai ne mpatam nyina na www.mikamu.com for so upia efabi no upia 83 ye jina sunyan lawyer park ho na hana ba say ubi ko patru ba bia ba doba fa hodon so mo ha nyina no upia wo ha nsam no nyina no kofi no mo biem say hu ha upia nso etie bi enti afa ye nkɔ na ye ne passenger fo no dodo na so ye ntuje nkɔma ne ye hwɛ sɛ de nsam no esitie baba Adom FM asam no de hin na wo ka ho asam esitie so me prefer me ka bibifa asofo na omu breach na omuso omu mfiri nyame no efremi Richmond crime if dumasi pastor no kan sa me ne nya adwen adentia Bible say yenya emani nyina nye den emumu enyini ba me ni me gidi ni se ese so wo ye nkwaje ho adwuma nti so firi nyame ana so mfiri nyame a eno nyame na be den ebe decide nti so wo jaju obi se obrichi na so mfiri nyame a me ne wonya adwene nti nyama ni nyina emumu nyini etwabra ne yebehu ne ebesi me na se bebre ma me so
some in the end, I'll find one over being no one. So, a friend, a fear boy. The American, a family, a papana or Fanaba, a man, a bano, and yes, Sana, I cry 11 years. You see, Papano, and Yadi, you see, I should say, any of the Amano. No, if you are suffering no sono, the sofa you know. Bible say, Paul say, young Shannon said you're here to Siano. Until I say, share suffer no, you're showing a shiamo. It is a whole suffer where you swear. I think you could my a certain money do it, you know, also any soup. Until I do so, Yamia Echi, until I say, suffer, obey you. It's answer a shamo, a shiamo. Kofi ane drama no so enka dama we dey say yanko ya no nti yentie some no so so dey mu na wofa yo we dey pass e frame isa dudu so frame dudu no frame gbele na station ya no ko ye me ni mu ni da bia ye tieto ha station na say ya che so to ye hu na mane nti ya ka che pe info say omo aye na mo ye wi animu na so mo ntima mo aya yesu ye papa ye ho adwene nti se na ye so mo say amunye ye do anu mo twa uma ma ya twa sika edi ma mo station up yesu ye lusu pasies nso to pe pasies no mo me faka wo station ya na ma go je ka kwa no so na faka yesu na ya lusu ndi e da ma so pa ni se me da se be kofi na ti se nsem ni nyina no efi sunya bo e mantem mu sa himkro e ha na ye di nsem ni nyina nso edi be fie go for it bosso denche Yes. Awe good yeah. Yenika potibia ya fro. Yenika na mebia. Jojo bia yet me fooding come on. Amen come on. Go wakata musem. Amanyosem and some for baby. I don't trot. I don't trot. Say I don't trot. Neti am for adventure. Driver any mates. How they relate to their passengers. Adom Chotro and Yakofa Edebra Kofori Bosuden Che Edebre free Bronia for Mantam Emu. Yet Kasiebo no so mamu marin fise unu taxi bia can't say that trotro. Yeah, when a taxi for Omo Yonko Sronkwa Ubenya Fua when in chain any total. Boda total filling station aqua you fuel and na ye mau buchu and what you know yen sign a mouse t-shirt ye mouse sticker. Yep, then you bring your chedia who do pinoa. Yes, I'm a card. I'll between the sicker goose of bribia. Now they are to fuel. I don't know, Cronfu, Yakurano, any ye. Brandy and register free, never come home, Ebi. Grace of your party clinic, your home, hotel, my yadi, no, Yakra. Stroke say the any oh dear, Oba, or who say, oh, within 3 weeks, 6 weeks, like I said, was sorry, not on our saying. Kingdom Jensen Power Capsules. Ebwao apostle nyina ho den gadwasuo no Jensen de onim se eno a Jensen wo ma mema Jensen wo ma hunu sampa wabo capsules papa and a cowbell gold anom ne a ye fine na epipika wonom ebeda ye mu ache breakfast papa eno no but woni mo ba bia no wonam na se wodnensa ne nam ne nkomo no so nani mu ho no a ne black hole of kwakuta no under kani ho no tokura bagwese no apaya boy no so wo hu no mechire VRA very romantic area hono bonse wo kwa na as ordinance edwi so emu keka no wo ho be hu ana ase wo keka kan na ne bom saa aye waterloo mesra wo hia fresh lady capsules onu mababo ama ho aye fan besi ahemfie ho siesie ho pa enu achi no ebeyi MP menstrual pains ebeyi afri ho amwa hunu sa afi de bosome so a wo na akono afi so ama ahemfie ho aye fine Mame Manuel to me aye anobomski tafri Muscovich fresh lady capsules eno here and a tabia heba Miss Chade woni mo bia wo yare malaria to be fa che no obeka say hey edro no ato ama me no me da se fi so obenya hoden fever ahodo nyina no ebetu afiri ho yemfa voice of the day emfa ema na se say di obi e ka brofo obi nya ne miu na obi akɔhye studio ene wo kane brofo nya agrokra Vodafone na daroma ene de bro ye di mfie du nti Vodafone 10 ukra 10 peso na wanya 10 minutes na wanya 10 megabyte kese ya tete so ma mesra ko ka Vodafone ho ene na enjoy anniversary ebi CB men any women capsules so eboa ma ojonso ko yie ojonso na ekokɔ left right enye papa ese ekotin me manom mojonso no nkotin
ti PCB men na etumi akosa na ema no so CB women capsules ebeboa wo madaro ma your voice of the day anwumre ni. Somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming out. Somebody wake me up. If it's dreaming, somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming out. It is to me like dreaming. Somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming out. Somebody wake me up. If it's dreaming, somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming out. It is to me like dreaming. Somebody wake me up. If it is dreamy, I'm dreamy. Somebody wake me up. Diane was Obinyano. Somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming. Somebody wake me up. If it's dreaming, somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming. It is to me like dreaming. Somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming. Somebody wake me up. If it's dreaming, somebody wake me up. If it's dreaming, I'm dreaming. It is to me like dreaming. Say, Oben Brady be now boss anyum no. Yeah, Obi nyani mi na when you ajina brain bi sasa anu no. Somebody wake me up. If it's dreamy, I'm dreamy. Somebody wake me up. Na just any. Oh now can I say? I'm actually die. I say, na jom no want to be brofo na bebrebe. You see many. Yeah. When send na your birthday. Wait. Very day. And now your birthday, happy birthday, and confirm now. Oji. On also need and Obi born brofo. Somebody get me do. Oh sir. Obi Nyawaye. Obi Nyawaye. Yes. Somebody get you free. You sorry, I pay born watch paper. High Life Fiesta Adom. Okay. And then the DPA. Abuana na pub. Da kuman. High Life Fiesta. Aye. Mark 2. Aja sa kwabante. Aye. Mark 2 no. Mark 2. Ono na di anu nene. No watch pepe na je say pepe. Correct. Abuana na pub. Ya wi kase no. Me ni Kofi Adoma wanwani na nankrato hene the wamf. Anwumre mene. Obri yaboa. Phantom frame. Say what that somebody wake you up yakrao. Don't come in. Hey, 10 pesos. 10 kwa 10 pesos. Vodafone titi swama wo. If you say Vodafone did 10 years